No sane dani se moja. Na sane ba dani se moja. Na so ma ba te firi so abegu fam. Te so broduma amframa kase wo so ma babulugu. Na oso yi ne wo ko te se wo ma wabobo. Oni de ntia wo nyina ye. Yesu na wo ba ne ntia. Atamu na babufuo na Jesus yo fa no. Amo wi adusum. Abufuo na wo sane dani moja. Abufuo no ama sunsun no tie gu fam. Abufuo na masase wo so. Wo tie ala ba se wo de wo ntia se. Wo de sakra wati. Amen me yes sir. Ababuwa na pagyaw de wagina yie. Amen. Sir. Eni pa bebre ni mo mfaso a ewo Kristosum mu. Bebre ni mi antia ebi na bodam ama Jesus Christ. Say ade atro. Na man jimi amo say di no. Na ho say malusu bibi. Opo se ma sori abompaye. Eno ya meme personal. Me bompire eno nka madwuma ho. Enyumra me bompire me kodenti. Ona me tu me kra me ni pedu ya sharu adensha. Na ade ache pa. Na wasa dwuma. Ene sha me nsa no me ya wo me ye. Ti se one day kra no. Na ne Yesu Kristo wo dansia. You will say malusu bibi. Yes. Aye. Ti me delo abi ase. One domina na uma bro. Ano na uma bi kan ye awrade sofo wi a bra wo brei. Obi ti awia mo bodon komi. O ton socks. Socks yo. O ton socks. Obi jira mo ton mankani. Anso oyire na wo hia awia dum. Ese no kura wante. What you say? When process ni bi awia nyina wo ginam. Aban so nyinam. So far as ya na djuma no. Na ni je se wo ginam. What you say? Ente besre ko forest refo. Oni na mi wira mo po bi obudu a che no. Oni na wira mpa mira no nchire ben. Etigu onso da so no na mu. Na djuma no na miram. Da bi oda onya sada kokra hwe. Ampare fo na tete a condition mu. Asa erode afọ ma djuma na manya djuma kakranka wo ya. There's no need to say me didi agro. Some man who say djuma na wa fam wo mu no. Na ni je ho. Yes. International. They will born your denam. Obiana onim Jesus. Ono ya denam Misrael. Oya sakra ya o ya che. Atamu onam komu aba. Erade baba bu awufo ani ache asefo atai. Obebu obi ache nse de nyuma tie. Romans raka Romans chapter 14 verse 12. Yes. Ona ka osinti afei. Ya nyina babu ya wo konta makoma akwa kire nyame. Ndi atemuda ne anim onabo. Atemuda yenim ohere. Atemuda yenim asambre mai. Atemuda nso yenim sofo. Se we na preach kasia atemu manko. So what you say? Atemuda yenim se we say ya kan say sofo mama. Ani yenim se we wodi we sikani dabi. We say enti afei yina asase bo ya me nwanwa nyame ya nhyam wo se yina ya bebu ya ho akonta mako akire nyankopon entimetrasi ani babu sa me ho se because jira nyame ani mo a kwose beru obabu sa me so ya se abrabo mi boy e fa na me to siri na se me to sira ade na wo sa me ye
ɛne kwan sɛ mekɔgyina nyameɛ no ma nyame de saa kɔadu ne bɔ me awɔ sɛ megya yɛ ansa na makɔduru n'anim kwasɛ wurade ntina mekaa sɛ adwaman nyɛ na wabɔ adwaman na afei megyina hɔ mekaa no masɛm sɛ korɔ no nyɛ dɛ nti na wabɔ korɔ no ade a no yie na abɛyie nti asɛm no ye nti mehwɛ makɔ ye saa deɛ mede nipadua wɔ ayia no papa ɔbɔne a ɔmabu ho atɛn deɛ ɔ sɛ mehwɛ yie akwan sɛ wɔnyɛ asɛm deɛ ne wakɔ court deɛ wokɔ yɛ a yɛ neade bɛbɔ ɔkɔ adu sɛ woanyɛ a nipa anim no deɛ ɔtumi ka sɛ my lord asɛm ɛnya no korɛ ɛnya no korɛ da memfae wodi ma na sɛ wodi fo ɔtumi ka sɛ medi bem na wɔkyerɛ neɛ nti a wodi bem so ade aseɛ na sɛ wodi bem na ɛkɔka sɛ medi fo ɛnso ma asɛm ka wadi fo so ade aseɛ enti wokyerɛ wɔsɛm na tɔ asomu a na akɔ baabi onyame deɛ ne deɛ ɔbusa bɔne no a wodiiɛ no gaa na worɛ puu no adeɛ na ba a woadwenem na woyɛ woadwen sɛ worɛ pu no na awie a woasɛ aba me nkyɛn wɔma werɛ pu mmaa nia enti kyerɛ me ne ɛnti a worɛ puyɛ na afei wogyina hɔ ɔsɛ rapimfoɔ gya na hɔ ndawane no kɔɔ sɛ ɔde aseɛ wodu awurade anim a ne ɔmehyɛ wo aberanteɛ hɔna ma wo kwan sɛ nomrii oh lord yɛnim sɛ haba nyinaa yɛdi gyeme sɛ amen na sɛ ɔnyame ne nyina wo na ayɔɛ na aka kyerɛ sɛ deɛ yɛdie no mede ma wo yɛkyerɛ ne fae sɛ ɔsɔre akɔnom wi ɔsɛ awurade ano deɛ woantwerɛ ɔse yes mose nom bi wosi daabi peter nso a wosi daabi john nso a wosi daabi na ɔde ayɛda na ade ɔnom adam na ɔmedi ka bɔɔ no no ɔnom wi ɔse daabi ɔsɛ oke wifoɔ gya na hɔ no sɛ wanka sɛ wano hye dada nti kɔkɔtom ɛyɛ sɛ deɛ gya na ansi wa no nko a ɛhyia firi wapɔmpema bɛsiw na mmorom ka wo kɔhyɛm na ɔnso aba wobɛgyina nanim mese 2 Corinthians nso ka asɛm bi 5:10 ɔse twa sɛ yɛn nyinaa kɔpia kristo atamu adwanim mese nka wɔsɛ nyame wɔbu akyerɛ ɔmu obi ahu obi deɛ wode aseɛ ɛnka yɛo ka ɔso ɔne sɛ high court anaa secret court obiaa te hɔ na deɛ de ne kɔ life ne ɛka so ɔde aseɛ enti nka wɔ sɛ yɛde wo bagyina hɔ a aberanteɛ mede wokɔ wiase sɛ kɔa dan na gyina hɔ nyame mede anigye nkoa na mkɔgyee na menom nsa hɔ na ma ɔtumi nsa nom nsa ɔsɛ ɔna yehowafoɔ se meyɛ nom na meyɛ mo ɔsɛ yehowa ɔban monkɔfrɛ yehowafoɔ no mmra me wɔma a wɔsoro ha yi wɔma a wɔnkɔgyea mu no yɛ wɔma a ɛmfa nsa nkaya no da atenefoɔ ne wɔ ha no enti sɛ yehowafoɔ daadaa wo de a na ɔte sɛ mfuni adam a wɔwɔ ama kwan ma satan wura no mu adaadaa wɔ na sɛ nkɔgya nom wokɔ ayɛ botoɔ so wodi aseɛ na wɔfrɛ no ɛyɛ da na wo nso mese atamudafoɔ ne kɔyɛ ɛyɛ da na wo nso woyɛ dwamanfoɔ saa onyame ne wo sɛ atirimɔden nyɛ enti baama bia se me paa mempɛ sɛ mabɔ no atirimɔden wɔ sɛ wɔkwasea kɔgyam wode aseɛ ɛnyɛ ne ketewa onyame ne ghana adwuma bia ni hɔ enti mekɔgyina awɔde sɛe golden tulip a na mama yɛba ɔmene me da na manya sika kakra kɔdi ɔsɛ mmerɛ mehyia Mary Magdalene na adwamanfoɔ ɔsɛ bɔ bio ɔsɛ dabi na yɛda na abɔ adwama wieya
ekotena so dem sa kan tons what do you say that's you are speaking against the spirit of God o ka se tia ne so ye dwamanfo o de hon konkura jira adwaman jira bra se what dwamanfo o bo time ba se ko bu nsam enti mo mo we se abotons mo bokro no abotons mo chimpena abotons no a big problem and shorting when we be catch now obeko ko lesbian no say be just show them sokoto mama lebre no akeka guo we jan o be sumo o sha on gongro tinimu we jaman sakraman tiasamni obaya wa nyina wa enti me sha dai me se say ni we pa de se da kokura ma mo ni tv no so amaham ada yesu be pia wo wiem awawa samba sisi da ba kasie nu be bom awawa samba sisi abi ba kramoni ane chesha no no okojem osofo abo credit card awonu obi yirada obo pretty jira bi no ko je otemu adwanim kwakwa sedu no abegina ho wona ya mata di sofo no me dia onya me sofo we sofo onya me pretty ni pa ma sakra won aya don no obi yirada ye aya go sinsingo onyani mi manye ni ayi akireo ye be da no a wodo nsatu ni sisiachi ti se anyama na ba sofo no a odi ga bi ko hye da mo no ye be twa akireo anyari hitwo ye be twa akireo me se da no me se nyame aso mama hobi Sanyame, some panitiala, that don't dear, baby, I'm should be a 1 year. Now, my shagan of what dear. I'm a joe, my sicker. I put buffalo, corn for, I have 4 chances, your dear. Oh, Mamma should be. Cause I'm a sissy at check. Ano na ayibo aye ne fanse of osmani eradi yesu mai ebe yehu anu no kra majai to nyum ne papa ni nyina o majai ana dia nya nkwa ayari kito ada yesu ba pie we say that day wane regional minister bajina na MP abajira na president abajira na himfo akashia wori o hene no was yes lord me na ma me di hene our Ghana no okay na ho na asum no wo so na jira ho o ya me na di cancer dia mo cancer na me di nyankopon dia me nyama so me ntam ni ntujem o tia me jira ho ni adu ko shojem yawa ba Jesus zua amau odi ase ma chomo afo ma paja na de ya mo bom ni pasa de mo bom ayi mo bro mo kwasiantokwa nkwasiasem because I am macho anya djuma ya ko hanu ko boasu asuma me na sasene menyema de oba no okura brantan ebi kura sofi ebi kura tuo okura ba polo bi otumi de bonus ni mu no akafo adaya subaba no o se de odi ni padua ye papa bonio de jina abranti opoja na de no adi adwuma na ade ye o se na de brahman force kojem me se ba hu me se atamo ri se ya one by one, or say a just say, you know, complete Christian, tell me what Germany. No, be a
custom for your bakrono. What do you say? And then you get well. And power of any floor. And Casamari, the profession. Was no being lances or the botutu. Ghana, Juma certificate, your chrono. Chrono, corner moves your certificate. Because any amount of farmer. That's a 224. What price is for a garden? Kokoshe. Yes, but Johan was fretting a marble for. And Twakobri, Kokubon Shannon. Not Robert Koku. Who called us a horn as someone. Was a name of some coffee, and also one day. Both were born and 2 bars as usual, or do coffee. I found out when you bring a lot in your idea, what bring chair. Instead of what we call Mr. Brother, I control. Woman can check with TV. And yes, sir, baby, when you see can do me a post. That's a crowd again. Amen. Johnny free, sir, I what they say. I'm an Huda Banu. And until I don't about this kind of Matthew 3, no. Matthew 3. What can somebody tell for us for? Was someone who Tiama? Job your honor, Canaan. Matthew chapter 3, no. Verse. But you are some Petronian shop. Was a woman for the sea for 7. No one for the sea for Sudiki for the Brazil or the Bell Suban was say Rutiama. I am the Petronian. Fallacy for. I'm a Sudiki for. So they bar. Sudiki for is what we saw. I'm a fallacy for some mara. Tintin, I says here for energy the cocoa. The boy should be also be yes, some quadro yes to Christian, or this is one question, Memenda, with Yanqua. That is a moment done on Cornwall. Yes, so what can say Ghana and a chassis? What can say Ghana and a chassis? Tassamini. Yes, some quadro yes to Christian. What does it? Obey so, or some papa, sorry, I win Yanqua. I said double cross you. Upon chi, Namima shoe. Name Pabua Kambu. And so this is Johnny at the Wuro. Tiasemini upon chin will join in and cheer. A jija near the Wuro. They come what? Tiasemini. No one for the sea for Sudiki for the sea. Who tells them or for the sea for? Ani Sudiki for say or bad a subo a subo keko. Rutiama, why not? One account the G1 was a Mumu Rutiama. One or some is a Munyan free a buffoon. Banano. One of Sumun Yamabamon. So I am passing upon the cat. You need to run. Amen. It was so Johnny before Abanu because the judgment day and you peacefully. And that was to Christo to Tuban Taniba Banua or so Muba Pime, you know. I asked you Banu or Banania day before me. Yes, all that will be Nazo. I'm going to be a man who's one. I'm going to be a panel about you to them. What Bokrono free at the age of 12 years when you're 42 years, that's a Bokrono. A person one kind of DSP. What do you say? A soldier one kind of WO2. Kako Kaya commander. And I say a police here. A big clan Kaya, you can say IGP Kako Nim. The assembly. Ya Kenya Massa Missy, Obia Bokurano, so we show them. And we are show them speakers. What Bokurano outside there on Strobio. What you mean, we are confident. I call you Kosia. What do you say? What come to Bushma you go to a woman? A who be a
bosom na anya ne hwe no wo de awura so dem se o wan profile o the boss meaning what you say yes se ya koso ni no opa se nyame hu ene obi aso bio nyame hu na obi aso bio enti atamu adano sister oba ko pia Kristo atamu adwanim jodu ni padua yo ye eda wotu ni passes into dia when you are dead just na wonam ya kaka o sai me nya ma dwen se enyo obi nti na address ye wa shata dia na hu nyina gu ho ni turu mu gu ho na kura mu gu ho ni bada ho no di nam kurom ebi kura ya misses oba warifo no you na that jump a different person outside no because I say wa fani kunu so ne kunu ka ba ko be kan hia enti ba ma no so ja ne sa na ja wo me na mu omu ade onfare ade ba ya ne say twem onu so ba bia wa respect no kunu bia ba ifo what deviate from the word of God Bible say about bro who small kunu what you say ne kunu so no ne yere the person can abufu me say ada yes me say atoro bi o ya na person committee wa na nke Jesus ma ba kwase wi amini atamo na committee mani atwa bi na nke ma hwe bi no mani ma ya di koto jam me say o ya wo bi ho ya timi judge wo court atwa so odwonhane ho ya judge ni wi ho na ni ma na so timi te what you say yes na me adum na mo ya te court so ko pension so afiri ho o timi hwe obi anu sa o hwe na mo di akokọ tabu no akan takra no o di judge mental years o so je sa wa se my lord mpacho se yeso ko kom nante sawante what you say enti me pe so bi a wo hwe mo won hwe me yi atamu ho enti adio bi a wo ya ni jiri ho ye amen atamu ho na ho ya nfa lawyer ada ya subatra na jom there is no lawyer obi an kwakwa se mo man onya lawyer ni o ko jira ma du bi ama wo what you say obi ama advice bia wo ya nyina so bia wo awurade anim aso bia enipa na wo kokunu na wo di si aso da no Canada Japan huna kana nyame na hunu ba ja wa dia se Canada Japan wo hunu akase mo sie pamfo wo hunu enti nyame dia wa hunu da ya rikao Mr. Sakra wagen ansan wa kopia nyame atam wanim amen munya tintintinti aya ya defo ya sofo forget about the foolish work away that's right you need to change before amen me say Nebuchadnezzar o sori ahufoma ko ba papa himfo asum ke Nebuchadnezzar sanka o sori pa ahufoma ho ko wura sante himfo ha ko ba yiye mama binom wajini mu fani dia nya disua me ya tintintinti dia de na ba me so me dani aboa ko tira wiram sa nyame wa wodi di agro what you say what I am show banjuma hini ko di otumfo ni mu rough asase ani ko so ton ye okoto ye na no be full just a lecture abufu enyo otumfo abufu no me dia ma hubida emra tachi ma hene aya na dwense obabutu abodom hene ya otumfo huni ye no masa wo sa papa no na ni ko so asesa enya ma fo se we se ni bu anfu ni bu anfu o trasia nenta wa yeso ya no ma so ni mu that was a yes to me was and to me ko no o di ase o ti mo ba ko o try banti ma hena sempa o bu ko to je na ni su okrokra
because ma kyerɛ wo yɛwɔ nyame a ne tumi boro ɔtomfoɔ deɛ so wobɛkɔ akɔgyina no anim nti dwene ho ye na deɛ woyɛ no hwɛ ne yie wode aseɛ mesɛ dwene ho ye na awurade mehyɛ yɛka ne sɛ animhwɛ ni yɛtamuom fava sɛ awurade fava ɛni yɛtamuom obi a bɛnyina akɔ aso aba deɛ wode mese saa kɔtasi ne meansa deɛ wode wode padua yɛ ɔyɛ pɔpɔ bɔneo sɛ na woyɛ nya atwoma dabia meka sɛ madwuma no yɛi wonim astate pɛm asɛm wonim astate firi nnɛ pɛm asɛm ɛfiri sɛ memmɔ me tirim sɛ mekɔyɛ meama adwuma o ɛyɛ awurade no a ɔbɔ so ne asase no na hyɛ me sɛ yɛsei woyɛ wadwen sɛ wotaa me pɛ na kyɛ sɛ awurade asɛm na wotan because memafa wo yere memabɔ ɔkorɔ no wode aseɛ ɛne ɔde atam masɛma menka sɛm nkyerɛ atamie wonim deɛ na ne ɔyɛ paa John Baptist sɛ wohuritia ba ɛno deɛ na woka na woyɛ John Baptist mekyɛɛ no menyɛ sɛ ɔno na mmom me mekyɛɛ no ɛfiri sɛ ɔsoro ahenni ayi mu no deɛ ɔyɛ ketewa bi wɔ mu no ɛso kyɛ John the Baptist wagye mo asɛm no ase nti nkɔmpaa me sɛ mene John the Baptist te sɛn mekyerɛ no wɔyɛ wɛ wɔyɛ the voice of Christ mepɛ sɛ meka bibi kyerɛ wo wode wonem sɛ preachia aba no ɛnyɛ adeɛ a wobɛfa koa no tum tena baa bi na mo so bia wa no di matam ɛwɔ dwuma no a meyɛ ho a you are fighting against the Spirit of God nti yɛ sɛ deɛ ɔkasa tia onipa ba no yɛde kyɛ no na deɛ ɔkasa tia wo nkonkron no ansɛfo na ara woyɛ wo nkonkron wɔne ma me mu ka sɛ nipadua bɛtumi ade asu wadanseɛ nka Acts chapter 1 ama sɛ wo nkonkron no ba mo so a mobɛnya deɛ ɔbɛn ahoɔden na moayɛ madansefoɔ nti we need to respect the word of God, the word from Christ's mouth and all the pay abrɛkyɛ wɔn a woteɛ na adwene bɛɛ na wɔtirim wɔn sɛ wonim Jesus wɔn sɛ wonim Jesus Christ abrɛkyɛ wɔn a wote no wɔn sɛ Jesus Christ wone no wobi sɛ every day every night yɛadwene yɛ sɛ original yɛwie mɛnyɛ dwa yɛakɔ tena Assemblies of God ndi asa bɛsɛ nte sɛ ɛnte sɛ o awurade meda awurade ase papapapapapa meda Yesu Kristo ase sɛdeɛ yɛakɔ so bia atam wɔ hɔ nti wo a wosi so na deɛ ɔse bɔne a na wobɛdi yɛtofo gyeme sɛ amen ɔrega quotation bi wɔ ɔde sɛn Matthew 24 no bia hɔ na mema wo nkan asɛm bi wɔ baabi ma me Matthew asɛmpa tiraduano nan mewaka biribi ɛwɔ hɔ na medeɛ mehwɛ a na meyɛ woahye me verse fafiri 33 no bra Matthew 24 verse 33 down ɔsɛ saa ara no so na mo nso mu no yɛnum nyinaa mu no sɛ abɛn na aduru ɛpona no na kura me sɛ mo sɛ awɔntoato so ri ntwam gye sɛ yɛnum nyinaa ba mu an mebatɛ mentio ɔsɛ yɛnya yɛ awoda yɛnum nyinaa yɛnya yɛ awoda awo bakɔ so aba wate asa asɛm no ase ɔsɛ awɔntoato so ri ntwam sɛ yɛnum nyinaa wɔyɛ the voice of Christ enti deɛ wiase bɛyɛ biaa awoɔ bɛkɔ so gye sɛ nsɛm no nyinaa bam enti wode ɔpa a wohyɛ ɛyɛka ne sɛ comprehensive asɛdeɛ ndeɛ wopa wo nso kɔyɛ family planning wopa hyɛ condom wobɛhyɛ condom na obia wo miɛnsa bom wobia ne nka ba wo baako no nso wode baako no aka bom a gyeme sɛ amen asɛmpa ma ne ka kyerɛ no
awon to so ntwam da jise ni nyina bam yan to so oso nya asase betwam akọ o se dia betwam oso we asase we betwam na mensam de nti so te asase we so na so di bone a one day wabregu adawra de baba no o nya me to bo asere masime dan wasetwen me wa botia ma you die mama found die asase na me jemade peja na wa mu free so sorry I say peja dano wa free so we you no fa kan fa so because me yi masase wase osoro ni asase ba rai e be twam na mensam de ali ntwam da obi o ti asem wo yi na sam is talking about Jesus Christ ntwam da na sam de ntwam that is why yes my crime asem ni metra mu no wa ntwam amen a simple understanding that's right my crime asem no e metra mu no wa tra se da the wa ntwam amen when we say original obi do ba ten Kristo bebre and so tia so dem o twempana a chese wo do mo ba no a ten Christ and Bible say the odone mame ne papa na busua na yere ne ba abusua eche wono Kristo fatana hiniem e wen so se de wase fo akoma nyina na okra na adwe nyina da wurado nyankopon wen so de jo wanchem odini nyina mo ba afa bia ma Yesu ta so da mo hanti ko kora hye no koje wa de enti to so dudu ni jatia na atua nkwase aka wo ba ko bu nsamjem wonya wo yire ho ade atia so dem woni gise wo tia so dem to apetese oh brother so for me no bi to na me to wo ko jem me kam wate de oni di padua ye obi aka banku so obi medi bi nya hoden ana so obi bia ba so obi banum bi nsai na atamu ba ni ajaw dabi waja se obi ya furnitures obi atobia gunu dam otoso no obi so bi shop adela wotonsa waja se no ba do aka so se dio sai ni padua no sai na urade ba ria bai oba sai no oba tama wini ma me katro atamu ho o si obi a me anu na me de obi a me meti ai atamu adwane me kwa kopia ni mu na nanka mpasan ka menya fresh ka me wia na me matres na me hwa manfo die bi amen so ya sia be si o P2 ai o P3 na be ko P4 you know that's right o P4 na be ko P5 fun so wonim I'm always prepared. Amen. Always prepared. Akura okosakam ma engine by car that be engine is one train engine. Car be that be exhaust. A jack domino akura nkosem. So yes, that be a hit. That is why I'm in command tomorrow. Every blessed day, assembly namu. Yes. Every blessed day. Me hunu ma omne nam krom. Me hunu ma ene nam krom. Me yire yako. Amen. Na wan. Me yire ya ba ko pasa. Ama ka nyira nya me dia. Men ka se o me ya ade afama me no. Me ni chafa wom. Enti do ba ya hu bia wonya me dia. Tiai. Ade me be ko jemu no. Me to me ho free ho. Amen. Into me I'm ready. Yes bana I don't care. Obatia me ko. Ano me passe badwo me. Na nyira yanko. Wo dia se. Subana wutini na mwo. Wa wuro ho sa wo pamire. Wa wuro ho sa wo ya kire bai. Ade ha banka ta chie sra. Na so ya kire bai na mo jagiragiram. Na nintiri na ye green na sisem kwasia. Allah sra ya so mu nyai. Na banka ta chie wo hiri bi wo fe so. Wa sra ma to na so bam. Kai Asofo ya bonsia. Wa ayi agrada ho we. Ni patuntum paawo. O ho ni sachia.
madamfo obesika from anam jira otumirika no waba papa te sai me tie opa o mesi yo na ka cho sa bama muna mani me mama sum nyame ye ozo papa nka krakra wan de tietie etio ne de so ya de so mesi yo ada ba no isu Range Rover what is here say was your fridge was free ni tira kosi from ewira so de yedan ada yo so baba ro be say lie when we call our dibo bia when we red Indians when we white oh yes I know any chocolate for no I know any young blacks into a bar of show di kosi we like we say we admin here I koko na so ujina ho se Britain for jana ho come am po huye ka kodam na ho woro kwasla na ya isemu a Michael ujina ho wa boko tia to watchim ada ya subasu fam abayere papa me am sha tomu onunti atamu kasia da yanim yani nyame wa samo ye ko jina tamu dwanim to de trase enyan prakan na trase na se ana me boy no o jami amanu madurawu ha ana no original bi ba manimo o ya sore ba papa girl boy ne dia me pano boy ne dia papa samo pese me kwa sore ne dia ene mesremo a mama me ne wo ho saa no won koye me ho ade na fe me bufu ba o ti ase na me bufu ba na ba no papa asore de me ne dia asore no na boy ne dia me dono na no acha asem num to me da ma ne me sinsi asore de ma obio papa say na susu amebo afane na me jimi na susu a mabo nso obio me so akọ branch bia so me ba babo afane o jira ho na say asare ne dia wani je ho but ba ma ne dia wo don na say woni nkwa o ampana wo twena wo papa no ma me say wo mo mpene so no me mpene so no ne boy ne ntwempna ho na le lucky me to me nsa no ayiniti kami yoma taridua no what you say afo jira odi na say ba ma no so pawo no suru nyame o ko wo ma me no papa o mo jinu tuma sa me ma me so impression na say no ano no ba ma no kura wa jini o sha trust e sha no ne hye anu ye wa ya no ho a oni mo sa no wa sen kakra em so wa kwasia wate oni mo sa sofo I am here to the point is 3 days time. No, I could say boy and I'm fear. Some boy and my pumpkin on my plan, no mamma button. Aja, I told you, coming your Zuma trading and be a member trading and win your dusa. Can you put a banana punching on a pine? None is sending a tackle my boom. But about me, Cassan self also was you. I'm so sorry. So for me, I'm so check up. HIV or Mojam. I feel you don't see Ghana or possession or how. Not Ghana, HIV positive. Or they are young. So much in brain more than 8 months. You say to go, you know, but Ghana can't check up no positive. Boy so call check a positive. I found why na nimsa na ntwie wosu. Na mse kokko wosu akobonsam jem froko. What you say? Adaba ko me person hunu mi say. En fact am o mi agro. Amen. En fa yo shimaya. Atoshim yadu mi agro. No be our back. Proverbs. What do you say? A decent 6:12 for young kai wakakra na mempo. Revelation chapter 6 verse 12. 12. Ose so na to so insia. No tin so na to so insia no se mi hunu na asase wo so kese. Ose asase be wo so. Yesu maye to so mi ru no oba.
asase be free ni nyina so so na owia da ne turu se nyi aba wo so kikikikiki na owia da ne turu se nyi kotoko asa wo Matthew 24:29 down that's it no sane da ne se moja na sane ba da ne se moja na oso ma ba te free so ba go fam te se brodoma amframa kase wo so na ba bulugu na oso yi ne wo ko te se wo ma wabobo onim de ntia wo nyina ye Yesu na wo ba ne ntia atamu na babufuo na Jesus ya fa no ama wi adusum abufuo na mo sane adani moja abufuo no ama sunsun no tie gu fam abufuo na masase wo so wo tie ala ba se wo de wo ntia se wo de sakra wati enyai bone kalim sakra mamuna sakra amen oso yi ne wo ko te se wo ma abobo okay wo se Jesus na wo ba ne ntio wo so dwane onu abobo nyame ansom wo hwe bi no so no se the papa bu so free dia I want to run oso no o ti gana ase ya ka bibia won ti ase wo de tradoma nkro no no wi trabrakum na yen sapama bokro no trasunyo no de bone Trankana de opaye. One day the trumpet will sound. And you are going to be or the enemy was similar. And you are body be a NLD. I want name Hebrews 4:13. What do I say? And you are body be a NLD one name. What's the Obia? Media many will be any awesome. When you are ready, awesome. When you are ready, awesome. Hebrews na aka what you say oni awurade wa asem nti oba asase so awareje teno wona na wa asem nti so ati asase so na unya asem konkoto he no anka se uni asem what you say o shedam twetwe ba ma wo se mini obi ani asem o fon kokko wo nsam akokko otumi kwakira no afa no no awu wo nsam no aka mini obi ani asem what you say wa wo ma mini wona nada wow mami nhio wo mami mu ka tire ba sra ho woni nada wo mami wo se meni obi ani asem wo se ni oma nyina so bia dia ne wasam nanim dia ne wasam nanim mami pon me paso ba ju na wutie no sakra wadu Jesus Christ o sa babio so wo sofo country no preach prosperity dia and na me catch no wo sofo so an country ubedi ye oba kwa brochire virus na esi abrochire no kwa ko ese virus ebu ese obi kwa brochire kura nya fa bio abrochire ni ba na manfo dware wada disa jata o zulu ese obi frinkran akoda kura ase na flofo nyira kridididi hada ya mesehwe yese yare ne nkran na wo mu area ho omi nyina kridididi akwana jifiero kwa ojiro gate na no chese already an was afro ka tipa no club ko fra akai committee chairman so wa duro bi o me spray abobo na no o frinkra hakako na iti ni America what I say yes the person be awon shame no enyo ye nkwaji ado dwane na jokra adia chew. There is a privilege today. You can change your mind. You can change your heart. Now, Michelle, Rodrigo can say, do you know who is say? I tell you what they want him. Bama Bompire. Yada was say when you say what Domaya, you dim your Bompire. Amen. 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 Now, Michelle. Amen. Emphasis 7 minutes, emphasis course. Emphasis 7 minutes, emphasis course. When you are open so far, Jesus Christ, you are. I know crowd and quap, but you won't send for. Then somebody can Kadimachi. Because I already issue. Me da wase so na na nyumi boni wa ma dia cheme ene dey eya me kwase awura me fa Yesu Kristo do ye mi wura me kra agyenkwa me brother da me suba da do ma jema di sa won ko ni nyankopɔ ba me nkɔla aka nyina me ba somo awurade me shawbo ma pa me ho achi me ntwa wiase bio na na ntomu awurade tra me mu na me so me ntra mu
kronkron bra bɛfa me kra bɛfa me nipadua dɔ mom ɛfiri na de kure na awurade firi me din ɛwɔ wo nkwa nwoma mu na fa ɔbɔ gyaa no yɛsɛ nsodeɛ ɛhyɛ me nso meda wase sɛ wagye me amen nyankopɔn nhyira